Asante Dawuhene. Wahyase me fi ba bi na bi ba. Na me so vitanse na me so bempo twedi ampo Nyankopɔn ma dalahye sana metumi ababedi. Beja kunya. Me wo school no amu na onyame frɛ no. Ede ba nti bra me wo school nyina no. Na me mfa me nya me sumu mi akro. Bisa kunya no me beso akunya no mpa na manso wo. Me ba yi mfie dum ni jana bia na bi ko ni. Na say maye Wayama wo. Maye 14 seater. Ma die nson mema die nson. Ya onkwaso. Isi ameno kasa yi no. Ya. Niwa Asante wada Roma. Asante Otumfuo Osei Tutu II. Oyene wada Roma wako buburu. Dawuhene. Ayo no mama yebrempon. Nyewa ka menya brempon. Mura wada ama wo. Asante TV. Yesomo sompa. Mahwefo native akwa baba Asante TV ha na Asante amamre ne na mane yenkuto ne de somo enne Wahyase ne sen yede waduru daw an yeduru yewura obrempon ahen boboa no nti na jebre na de bekoso fidua mi biafo wani emu bi yewura ye mo akwa baba Asante TV yewura wada Roma ha ya Asante TV Wahyase ne sen dwumadie enne ne yeduru ahen boboa no yenim se obrempon bia wa Wahyase ansa na wo ba be ye wo hene ana wo bedi ade Ibu Wahyase etisen twedi ampo Nyankopɔn wada Roma. Wahyase de ya samete isia maye Asante bempo. Wahyase me fi ba bi na bi ba. Na me sofo. Na ye sofo. Sofo. Oh my God, and Asante memo. Ami ankasa sorry. The Great Blessing Chapel. The Great Blessing Chapel. You are suffer. Me medifo. Twedi ampo Nyankopɔn wada Roma. Ni memo na. Ifi yakona. Toy. Vitanse na me so bempo. Echire ni. Bomba ma twedi ampo Nyankopɔn ma dalahye. Ma da songa di bem sana metumi ababedi beja kunya mbebeja kunya nso na mfa no boko na manso wa kunya no tin na bigina mbetwe Nyankopɔn ya doma wura Otumfuo Osei Tutu II Otumfuo nyam kese setu nyam kese bu asano ma 2019 amenya kwan esi bibi kire no sane brempon eme yebe Asante Dawuhene Yewura Asante Dawuhene Otumfuo brempon hene ne ye ne twetwe nkomo yewura wada wo mebu ye nhwa ade bi na wo ye sofo ansa na wo bedi ade ubedi ade no sofo dwuma no wagya yato ana uguso so ebedi ade no meyere nso onso ka me hono sofo tisi abere na tisi na bibia de ehye ne nsa asore de kwa asore kwa asore yewura wabeye sofo yi a wosaye wo hene ye de kane ne nemrem ewiye mrem obi ye wo hene na osa eye sofo a ya na ye dwen se nkaye di nim se apaye ene nyina bi na ye kan ya hene no ho na ede na afoforo wa abonten so a omutie woni obi a ahini ato na wo ye sofo a wo pese wo jai sofo die ne to ho ekodi hene ni instead of akonya na enim nyam no de na wo ka kire se ni papo nya ni munyam sei ahini efititi okay Bible first no Nyankopɔn no mfa asofo nnebu man no de hemfo nnebu man no de hemfo nnebu man ti hwa Israel fo free Misrim eba ni nyinara na Israel fo ni hene odifo nnedi so ti bebi kokoduri ama Israel fo ankasa ko nyame anim ekọ Samuel ho se
ɔma wɔ mu hene sɛdeɛ amama bi mu duru so no fo nyinaa de ɛyɛ hene ɛwɔ hene Samuel kɔ Nyankopɔn anim Nyankopɔn sɛ yɛde wɔn pɛma wɔn ɛne nam so a ɛma yɛnya Israel first king of Israel so na ne papa afunu mu ayera a so kwakɔpɛ no a so ɛkɔ sɛ ɔkwakɔpɛ no a owura hɔ no mokɔhwɛ sɛ ɔhwɛ sia kase sia ɛkyerɛ sɛ obi a ɔyɛ ɔdehunufoɔ nti ɔkɔhwɛ no ɔsɛ o aboa deɛ na ne nti ɛna wɔnam na emum Onyankopɔn ɛpɛ wo de wayɛ n'ade nti hɔnom a ɛna Nyankopɔn ka kyerɛ Samuel sɛ sɔre na s3n na ɔno ni bɛrima na mesi mɛma na ba no ni s3n ngo osi ne hene nti nyasɔfodie nko na s3n Israel hene odi kan no s3n ngo David nso so ɔno nso saa da no ɔyɛ abɔfra a Samuel ɛyɛ nneɛma Nyankopɔn mpɛ no a Onyankopɔn so yina fi ɔno Nyankopɔn ma Nathan akɔsra David ngo ni nuanom nyinaa mu a ne yɛfrɛ ne papa Jesse ma nwɔtwe ne nyinaa atwa mu Nyankopɔn sɛ mempɛ obi ne mɛma tente agra mo sɛ mempɛ obi a to busa Jesse sɛ data bi Jesse sɛ ɔmma ne nyinaa ni wɔ sɛ daabi aka kuma no ɔno deɛ ɔwɔ sɛ so hwɛ nyan tete no so hwɛ nyan na sɛ nka ho yɛ ganhwɛfo a bi sɛ na David ma me nko ɔno deɛ ɛkɔwo ne baabi a bi bɛfrɛ mu so ɔno so na Nyankopɔn ayi no ɔhena ɔda sɛre so nti bere a ɔka kyerɛ baako aka baako mo kɔfrɛ nkɔ ɔsese sɛ ɔmaa yɛ a yɛntena ase ɛno na maa ahemfo ɛmaa yɛ a obi ɛna ma sɛ ɔhene ba ɛwɔ sɛ bi asɔre gyina hɔ no Nathan sɛ yɛgyina ha sɛ ɔmaa yɛ a Samuel kan Samuel ɔsɛ ɔmaa yɛ a bi na ɔbɛtena ase nti na ɔmu da ho gyina hɔ nti na David papa akɔkɔrɔwa no kɔ gyina hɔ ɔbaa no sɛ Nyankopɔn sɔre s3n so as fi s3n de kɔ no Onyame honhom ebesi David so Onyame honhom ba besi David so ahwefo yɛne yɛwura ɔbrempɔn ɛna twetwe nkɔmɔ ɛna awie yi ekyirem bebi waka nsɛm bebi sɛ akonya ɛtɔ na sɛ besi wo so sɛ wo na wobɛdi a dwuma wodi ne Nyame mu yɛ nyan to hɔ na yɛwura wada wo mebru bi mu nipa kyɛw wabɛyɛ wo man hini adesuam sukuu no wokɔduru baabi mekɔ sukuu no duru anim yɛwura wokɔ sukuu die nim sɛ ka wobɛnya adwuma bi na wokɔ sukuu wie no adwuma ɛwɔ sɛ woyɛ no wagyae to hɔ anaasɛ mewɔ sukuu no mu na Onyame frɛ no ɛdɛ ɛbaeɛ nti bere a mewɔ sukuu no nyinaa no na memfa menya mesom nnuakorɔ me fada boase na ɔtenaeɛ na yɛka boase sikafoɔ nso na ɔka ho me no ka sɛ sɛsie me papa aborosan woduru boase a Supermambo hotel n'akyi na aborosan hɔ sisi a aborosan hɔ sisi a na damfo pa ne Supermambo nti wofi boase nyɛ na mefiri me kurom ne daw na boase de papa nso firi suta nti ɔkɔtena boase sɛ sika pɛ nti wɔyɛ adwuma wɔ gisi na wɔyɛ kuka ɛhɔ no ɛma aborɔfo no tete no ɛna na ɔsan so bɔ boxing ɛyɛ akutuboya papa bɛma tenten gram mu ɛna na wokora wɔ bɛma twɛdi ampo Nyankopɔn adom na no madawro wadawro ma ɛnkyɛ bɛma wasɔre na so sanse na watena wabrɛ na nsɛm mmienu bi ne yɛpɛsɛ ne bi ho ɛma bu no wɔ kuro yi wobɛdi adeɛ yɛwura bɛdi adeɛ di mfi sɛ mfie num na sisi a Nyame adom a March ɛne me mfie num
mfie num ewura obidi a wada Roma obidi a di mfie num ni na emom no manhia de me ko kokodi ahenkwa o manhia ewura opem so aboboa no kokodi ahenkwa bi sa akonya no mebeso akonya no mpa na manso wo nti 28 ana me ba ya mebeso akonya sa be na me ma no hema wote ase na jamanso no mebeso mu na wo national house na wo regional house bo chi de ko national ti national ko di 7 years nti me ba ya na chi ne ba region na kwese umudi ibua mo hema mo makoya api ibua mo hema no makoya api na wabre yangro pa 5 September bosom nkron ne beto so num bu asem ewo regional house ade ma na hema taka sabe na nko hema de mi so ko nza so koya api ansa na no 2012 me yese me ko santine ma akwakusa ya umzanso koko ya api bi brede ma brepa ewura wa brepa ewura nyame aye wadom oba bedi akona mfie num emmabunu nso so okuro yi ti edin na emmabunu hwe animu mfie wo wabe man hini Otumfuo Brempon hene ni paketo asa 7 producer ye kwa mfie na ye Otumfuo Brempon hene ewura edin na emmabunu aye wo dawu krom ya nhwehwe mfie wo mfie num na mi mfie num mu ebi ni so oba na meke ya wona ma bebre o ma me ba yi mfie num ni ja oba edi kan no mi di si me so na jana bia na ebi ko ni na say maye wayama wo mu 14 seater na onisia wo ma die enso me ma die enso ya on kwaso isi ameno kasa yi ya oho afenso wi ambo muti ya kwa kire wo afenso suku a na wo ha no so nya standard no so no ibugusi obu school na say esi no media to mi ura sante hin Otumfuo Osei Tutu mo me mpre ura no ya de ko school mo no mo se oho Otumfuo ko bona mane ura bai mfie num na so ura bobone ma waya abro adwene ne ntiase na afei usha abra na menya nso ayi de kura me di kama computer school unya nso ayi de kura no 2013 na menya nso ayi kura mpo be secondary school ebe kroma aban de ayi ba yintina amano Frempong College oh ura ya de ahwefo mo me mpre no babisi agana bia suapon wabu asasi suapon to aso nso osade bi ba ha ura ya de na wona ayi ni ba na free education ni ba na aba be ye basa ura bobọ ni ma bi na hyase na na fom ma no ese obrempon bia no o wa hyase ewura bre ansa na wo ba betena adwa so nti ohwa on se kronim niema nto ye nyina no frase ahemfie a oba ya me wo mu fefefe e ba ya no nyi se nnetie correct ohima na sie ba na standard ni na mbebubu ye na mbe yiri nyina bibi wo ho bia no kasa yi sansu si ahemfie franso wo kira ya brosan mesi ase na wi akasoro ntu wi abonko akohwe ewura mpuntu num a wo ba mfie num onya nyampo mfie num no hunu ho na niam a yewura ye na hwefo bro adwene ne ntiase so dawu man hene no Otumfuo Brempon hene enene ene ne twetwe nkomo ni ewura ye jawo ama asori akọ ewura otekọkọ so Otumfuo Osei Tutu II kan ye boni tin ane ama ye mu so ne ebo ye mu ase ama no ono ena okusan kire no yesro so be si bibi ama Asante man so atie miwa Asante hene wada Roma Asante hene Otumfuo Osei Tutu II onye na wada Roma akọ buburu Dawuhene ayo no mama ya Brempon nyewa ka menya Brempon miwa wada ama o Brempon na kasa yi Roma una onde betena ha wo na de betena se memra na mmewe ha mawo nti free ha edi free dawu edi kosi anyinasu na anyinasu bohye mene agona bohye mene mampon bohye mene apan bohye ti gura twaso nyina Dawuhene dia Asante hene na Dawuhene sa buanim amana se dome wonya de ko nyina Dawuhene dia kusi ba wi amene anyinasu dihye mene mampon so bedihye mene agona bedihye mene apan so bedihye ewura so woni nyam de Asante hene na me de
mentumi nka nwie mewura Otumfuo Osei Tutu II mewura ma wo nkwa so mewura twedi ampɔn ma nkwa tenten ɔmpagya wɔnyɛ ɔkɛseɛ mfie aduonu no mu twedi ampɔn Nyankopɔn ɔma wo so nkɔ soro ɔnhyɛ wo nimonyam ɔmo ɔtamfo no mu nyina ngu ase ɔma wɔn ɔsɔre tia wo nyinaa twedi ampɔn Nyankopɔn nso ma n'abɔfoɔ nsɔle ntia no bi nyame ɔnyɛ ɔkɛseɛ mewura Asante Hene Otumfuo Osei Tutu II tumfo nyame kɛse deɛ na menka ne bio meda wase nyame nhyira wo nyame nhyɛ wo nimonyam ɔmpagya wo mfie aduonu no mu yi Nyankopɔn ma wo mfie dodododo fanfa nka ho na ɛbɔ akɔkora mewura na agya nkoa ebia yɛmmra wo na ase metie nyansasɛm ɛne adom a twedi ampɔn de adom wo mewura meda wase aseda amede ma mewura Asante Hene Otumfuo Osei Tutu II apia ahwɛfoɔ aha na bɛbɛ ma yɛ kwan ma yɛde wahyɛseɛ ne sɛ adwumadie ɛnɛ yɛne Otumfuo bɛmpɔn yɛda wo ɛna nɛ wote ne nka no ɛfrɛ nana mepakyɛ Asante Dawuhene Asante Dawu nana wada wo ma wodi nana Kofi Frempɔn abebio nana Kofi Frempɔn abebio Asante Dawu ehene ɛna nɛ wote ne nka no mɛma remfi sɛ nɛ ne da di kan a wohwɛ dwumadie ya bɛ subscribe to the channel no Asante TV nsusu a wogya comment section no afei deɛ ɛbɛhɛ nso wobɛhyɛ dwumadie no ma wɔn a wɔakyikyiri ne bɛnkyɛn nso ahu nneɛma a sɛ mpire di asa yɛwura Otumfuo bɛmpɔ hene nso bae Dawu Asante Dawu ehene ɛbae waba bɛyɛ na menhyira wo sɛ ɔkɔ so ahwɛ Asante TV me a megyina dwumadie no so medi ne aduane ade hyɛ baabi akɔ yɛakra mo Asante TV yɛsom mo so mpa